Abusia, se bafi jasine ne nkota mu dia. Afijasi no CVA na yehwe ma ne nsei. Eye fire. Kan wasem no so ehon komo ye betoa so then there was a topic near how to develop the fear of God. Enti abusuafo fa pen na fa paper na fa book paper de ebetimi ayira fa pen na fa book na fa Bible na eni yen idi asem na chi na yinim se yenwie asem no na wa yenhyira. Amen. Enti meja akasemu ade ama sofo Emmanuel Baah na wona ye atoa so. Amen. Yada Awurade Nyankopɔn ase sɛ ɛnɛ nso ama yɛ akwanya sɛ yɛntoa yɛ dwumadi a da bia yɛde brɛ ahwɛfoɔ ne atiefoɔ ɛwɔ Afigyaase North TV. Amen. Na sɛdeɛ ɔkaeɛ no yɛnua brother Frank ɛwɔ ha ɛna brother Asare ɔmo no nso ɛwɔ ha. Yɛde Awurade ase ɛnɛ nso yɛde foforɔ Onyankopɔn ayɛ na ɛwɔ sɛ yɛma yɛni agye ɛwɔ mu. Amen. Na nsa na no yɛbɛbɔ mpae. Amen. Brother Frank, fa yɛhyɛ Awurade Nyankopɔn sa bra yɛhyɛ dwumadi ase. Pacho yɛbɔ mpae. Tumi nyina awura yɛde aseda a ɛni awieye ɛma wo din wɔ Yesu Kristo din. Amen. Awurade wa ho din mu ana yɛtimi keka yɛ ho na yɛatena aseɛ ɛma ɛnɛ nso ato yɛ. Nyɛ yɛ ho din mu nyɛ tumi mu yɛda wase. Sɛ wakora yɛn nyinaa ne yɛtiefoɔ nkwa ama ɛnɛ dan nso yɛsɛ di ahyiamu ɛwɔ ha bio wɔ asɛm wɔ Yesu din mu. Awurade yɛmpae ne sɛ yɛnim sɛ yɛ nipa nti yɛden a mfomsoɔ bɛwɔ yɛn ho. Baabi bia yɛato sene wɔ anim yɛdwane toa Kristo Yesu mogya sɛ hu yɛn mmɔbɔfa yɛn bɔne nkyɛn wɔ Yesu din mu. Amen. Mogya no hohoro yɛn ho koraa. Afei na da yɛgya dwumadie no nyinaa ma wɔn kronkron. Wotumi no ahoɔden mu ne yɛtu sɛ di nkonim. Fa dwumadie hyɛ wotumi no ahoɔden ase kasa kyerɛ ɔma ma ɔgye mfiri mu mmara. Awurade fa wɔn nkoa so ma fa ahodie nya wɔn madeɛ wɔn nsɛm mu. Na atiefoɔ nso so entie enya ɔgye soronko koraa. Yenim sɛ tumi biara ama ne hom ne so no wɔhyɛ wɔn ase dada. Enti yɛde yɛyɛ ma ɔden so atie wɔ Yesu din mu. Amen. Amen. Yo. Ɛyɛ na wɔtwe etwa mu no na yɛhwɛ Onyankopɔn esuro, the fear of God. Sir. Na me wogidie pa sɛ ahwɛfoɔ ɛyɛ nhyira pa. Sir. Na yɛnuanom a mode dwumadi akyi yɛbɛpɛ sɛ na wɔtwe bia ɛyɛ dase mo bɛhwɛ na de Onyankopɔn ɛwɔ de ma yɛ no yɛnso yɛde abrɛ mo. Momfa nkyɛ sɛ yɛ time no yɛ delay kakra. Momfa nkyɛ. Na ansa na yɛbɛhwɛ ɛnɛ yɛ topic na ankasa no a yɛfa free the fear of God no mu no how to develop the fear of God. Na yɛbɛhwɛ na wɔtwe twa mu no deɛ ne kakra ebi a ɛnɛ na obi nso anya akwanya a ɔhwɛ yɛ na afei wate aseɛ ɛde afiri hɔ no mo. Eti yɛkasa nyamesuro a sɛdeɛ last week ɔma yɛte aseɛ mpɛ sɛ wotim mu bi na ahwɛfoɔ a ɔhwɛ yɛ no ɛnya nte aseɛ kakra na yɛde firi hɔ kɔ. Sɔfo me da ase pa nyame hyira wo ne wɔ ha nyinaa ne atiefoɔ. Ɛm sɛ last week no yɛ ka nyamesuro ho asɛm na yɛkyerɛ mu gyina atwerɛsɛm so kyerɛ mu ɛwɔ Mmebusɛm 3 a yɛ nwɔtwe nkyɛmu 13. Proverbs chapter 8 verse 13. Ɛhɔ ne twerɛsɛm mu nyinasoɔ pɔte a yɛgyina so ɛde kyerɛ Onyankopɔn suro mu. Na yɛhwɛ hɔ a ɛbra Mmere ni mu nti yɛkɔ no tɛw no wɔ se ɛyɛ Mmebusɛm 3 nwɔtwe nkyɛmu 13. Proverbs chapter 8 verse 13 wɔ se Awurade suro ne bɔnetane. Awurade suro ne bɔnetane. Ɛno yɛ A part no anaasɛ deɛ di kan no. Na ɛhɔ na ɔkyerɛ sɛ ahokyerɛ ahantan akwammɔne ne nkontonkyi sɛm ano na mekyire. Enti yɛka sɛ sɛ yɛka Awurade suro ho asɛm a deɛ di kan na wɔ sɛ nipa no gye tom sɛ Onyankopɔn wɔ hɔ. Sɛ
yɛanhwɛ sɛ yɛanyɛ antom sɛ onyankopɔn wɔ hɔ deɛ a na kyerɛ sɛ suro biara hwan na wosuro no nti yɛgye tom ansa na ɛno akyi no yɛhu sɛ deɛ ɔno mpɛ no a ɛyɛ bɔne no yɛn nso yɛmpɛ. That is, we will hate what he hates. That is evil. Nti ni tia we twa ne sɛ onyame suro no ana nyankopɔn suro no ɛne sɛ yɛbɛtan bɔne. Amen. Amen. Okay. Nti ahwɛfoɔ sɛdeɛ wɔte ɛfiri yɛ nua no hɔ no ne nyinaa ne sɛ yɛka sɛ obi suro nyankopɔn a na kyerɛ sɛ saa nipa no ɛsɛ ɔgye tom sɛ nyankopɔn bi wɔ hɔ saa pɛpɛɛpɛ so ansa na suro no na woka suro no wokyerɛ mu kakra nokorɛ nti yɛnhwɛ no nso na ahwɛfoɔ yo mepakyɛw ɛm sɛ yɛkyerɛ mu ma ɛhu sɛ suro no nyɛ sɛ ɛhu sɛ bibi ba na ɛba bɛkye wɔ pɛ se anaasɛ adeɛ bi wɔ hɔ na ɛhuhu atɔɔ so asɛ wode ɛwuhu ana wodwane na mmom sɛ wode obuo ɛne die ɛne ahobraseɛ ɛma saa adeɛ no wode obuo bɛma saa adeɛ no you give respect to the thing. Nti sɛ here yɛka nyankopɔn asɛm nti sɛ yɛde obuo ne ani die ɛbɛma onyankopɔn yɛde obuo ne ani die na yɛbɛbrɛ yɛn ho ase nso so ama nti suro no ɛgyina saa adeɛ no so. Amen. ɛnyɛ sɛ bi a yɛhu kakae bi na yɛdwane no suro nyɛ saa suro no bi a mpakyɛw daa bi na yɛdwane na mmom nyankopɔn ho suro no koraa deɛ ɛka yɛn san ba onyankopɔn ho saa nyankopɔn nhyira wo paa. amen ɔnhyira wo nso nhyira wo paa. ɔnhyira wo nso na sɛ yɛhwɛ yɛ akɔhwɛ sɛ yɛsuro nyankopɔn a nɔɔma a the benefit sɛ yɛkeka nɔɔma bi a na ɛkyerɛ sɛ yɛsuro awurade a yɛnsa ka menim sɛ wobɛtumi atim ɛhɔ nso mepakyɛw ɛm sɛ ɛyɛ dinka hwɛ twerɛsɛm bi yɛbɛhu bi wɔ ɛmabusɛm etire a yɛdu na nkyekyɛmu aduonu nsia ne aduonu nson Proverbs chapter 14 verse 26-27 yɛnhwɛ hɔ ɛnkan ho asɛm na ɛno mmoa yɛ mi hunu Proverbs chapter 14 verse 26 and 27 yɛhwɛ ɛmabusɛm ɛyɛ etire dunan nkyɛmu aduonu nsia ɛne aduonu nson na ɔse Awurade suro yɛ nkwa sutire na wɔde kwati owuo fidie. Wohwɛ aduonu nsia na ɔse Awurade suro mu wɔ ahodasoɔ a emu yɛ den. Awurade suro mu wɔ ahodasoɔ a emu yɛ den. Na ɔbɛyɛ guankɔbea ama ne mma. Deɛ di kan a ɛwɔ 26 no. Okay. Sɛ yɛsuro onyankopɔn a deɛ di kan yɛhu sɛ nyankopɔn bi wɔ hɔ saa ɛsɛ yɛgye tom sɛ nyankopɔn bi wɔ hɔ na deɛ ɛtɔ so mmienu no yɛsuro no nti na ɔmeate ase sɛ suro no ɛnyɛ sɛ yɛhu biribi a yɛdwane koraa na mmom suro a yɛka ho asɛm no afeɛ no a yɛka ho asɛm no sɛ wode ani die ne obuo bɛma onyankopɔn akyɛn biribiaa na sɛ yɛyɛ saa a anidasoɔ ɛwɔ hɔ mfasoɔ ɛwɔ hɔ saa ɛde ma nti no bi na wɔkan ɛwɔ Proverbs chapter 14 verse 26 and 27 okay na wɔsɛ Awurade suro mu wɔ ahodasoɔ a emu yɛ den na ɛbɛyɛ dwankɔbea kyerɛ mu kakra na ahwɛfoɔ nte ase ayo sɔfo me da ase paa nyame nhyira ɛne sɛ ɔsɛ Awurade suro mu wɔ ahodasoɔ a emu yɛ den Awurade na ɛyɛ wiase nyinaa sɛ yɛgye tom sɛ onyankopɔn ma menka mmɔden wɔ yɛtwi kasɛm sɛ onyankopɔn a yɛyɛfa no sɛ Almighty God ɛwɔ brɔfo kasɛ Almighty. We believe that there is Almighty God. There is a creator of everything. Yɛhwɛ binom nye ntom sɛ wiase yɛ baayɛ obi na ɛbɔɔyɛ ɔmo gye tom sɛ noa na ɛbaayɛ ba yɛgye tom sɛ obi ɛta akyire ɛna wɔhyehyɛ nneɛma ɛwɔ mu nyinaa nti yɛn nso yɛabrabɔ yɛdie yi o ɛyɛ onyankopɔn twedi ampɔn ɔbɔ adeɛ nyina ɔno ɔta akyire ɛna wahyehyɛ yɛ abrabɔ ɛno nti sɛ ɔno na yɛde ani die ma no deɛ a ɛneɛ na yɛdan no a ayamhyehyeɛ biara ɛmɛtɔ yɛn so wɔ abrabɔ mu ɛmfa ho ne neɛ ɛba yɛyam hyehye yɛn
If you say ono ne wiase kura no, ono ne ye bra no kura no. Enti wo say Awurade suro mu wa hodaso emu odin. Wo wani daso say ono ne waye ma bra bo ye wiase nti de nti na wo say misuru. De na beba mo so wa bema mabohu. Okura me. Amen o. Amen. Amen. Ana wo say wo say gwankọ bia che say wo bibi ba eye dan a bibi beba bibi ba ono a wiase ye ne dia na wonim the source of adie no nyina no. You can run to him for safety. Wait me adwane akono ama wo. Na konso a obejiwo. Sa pepepe. Oh, amen. Amen. Yankopon shirawo pa. Eti ahwefo ne ye pese ye hu nyina ne se ye kanya mesuro no a ye se wusuro Yankopon no asa keke. Oti Yankopon di a na odwane akohye dem. So oti Yesu di a na wodwane adan a usuro dabi. Na eye nidie yɛde ɛma Onyankopɔn sɛ ɔno na wiase nyinaa yɛ ne dia na afei nso yɛmpo ɔna yɛ dɛ ɛbɔ yɛn na ɛyɛ ne dia nti ɛyɛ ne die sonko a yɛde ma no a ɛkyɛn nipa biara deɛ na sɛ abɔdeɛ biara deɛ fi sɛ ɔno na yɛ ɔbɔ adeɛ na sɛ yɛyɛ saa a ɛma yɛnya ahotɔsoɔ na ahodasoɔ sɛ biribi esi na sɛ mekɔ saa Onyankopɔn papa yi nkyɛn a me ni achinyijie bia wo me mu se ontumi mmoa me okay na afi sa asem tomi a me woni da so se me dwane kɔ no ho a obeso me mu fi se me de die de e ma no amen Yankopɔn inshira papa mbacho se omo a ahwefo a ehwe no obi wo asembisa bi a obetimi de afa hase na ya kan ya che papa na afi so ya baba mama yi nyina yenya ho ntiase ansa na yefri ha wa sembia obetumi dia asende ewo comment ho anya sanso ahwe screen so a WhatsApp number bi da so 0540422165 obetumi de WhatsApp message so afa ho ye be kan ye won se wo kan ye ho ye ne won na esum ha so anwumre amen but so me be say ye hwe me di bi to de wo kan ye se e was Psalms 25 okay anka na me pese ye wie ha no wie na o say Awurade suro ye nkwa sutiri na ode kwati owuo fidie na ekwati owuo fidie nkwa sutiri ewo mebusem eti dunan chemu aduonu nson no ka se Awurade suro ye nkwa asutiri na ode kwati owuo fidie chiremu kakra na papa chiremu kakra ede me pachos me nim say o we kan bibi ananka me hu say me brother enti kasa bi na manenka bi papa asem na mu duyi Solomon ameso wa mayade amen papa nyame nhyirawo onyo kesenso se nende so wa maya konya say yenso yempinu pinsin ni ahwefo otie nyina nyame nhyirawo papa amse asem a Solomon ka ne mu oduyi wo so de kwati nyame suro ye enkwa na ode esutire na ode kwati wo fidie yes usuro nyame a papa first one ade edi kan se wo nkwa de edi kan de toso mienu papa se be fan se fidie bi obonifo do be sumu bi e be wo firi enkwa mu nkonkon ye de eyi wo firi na je se nyame suro na ade mu odu yi mu odu pa ese aha no papa kejidi foti ya visa ha no komo fa no komo dot wo bible a ahwefo no na wo tie no ka won dot won san ase ya de mu odu yi pa papa nyame nhyira mo Amen. Bacho kakra bi ameka to aso no ene se ewiase de ni pesuro kese aye owo ewiase ade nyina chi ne owo ne ko ana sofo owo de ye tie sisi ye se ka ya ti cream kakra bi a afia ke medwane ya jabo no kra nanso we den ya we dey obewu yo enti se ye ka no edi kan ye ka owo enkwa ha se ya ye ka dankwa eye enkwa ye kra no wa eni awieye ene se ye nim se ye ti wei bibi na dura ye ho ye ankasa no ye tie mu our main personality no ene okra na emma nipadua ne timi kasa enti se ye ka dankwa eye de okra no na hoto a se nipadua ne ni ho a owo ewo owu achi na honam wu achi enti nye se ebia honam asem nko asem ne yeka dankwa usuro awurade a ono udi ani die ma no ono no obo ewiase obo nkwa ne owuo obo ade nyina enti one unya dankwa nam Kristo munya dankwa
a megiri sɛ akyire na ayɛ kɔ no sɛ mmerɛ bɛ mo yɛbɛtumi akyerɛ mu bɛgye yesu di na wotwe wo firi bɔne ho because ɛsɛ nyame soro yɛ bɔne tane na wanya daa nkwa ɛno ne deɛ ɛdi kan daa nkwa ansa na honam mu nso no adeɛ bi a ɛnso yɛ ma yɛhu sɛ awurade soro yɛ bɔne tane o enti ɛnneɔma a wobɛyɛ ma no atwetwe wo de wakɔ owuo mu no ɛnam sɛ wotan bɔne a ɛnam awurade soro mu nti no wotwe wo ho firi mu a ɛma wonkɔtɔ saa afidie nim amen o nneɔma bi te sɛ nsa no kupon biya nti last ko na me ye mfa to bi se abofra otie enane agya no saa abofra no ne nam ye kyaduane ne nam nko aduane nko nokre so aduane nko nti ye kristofo yi se yesuro onyankopɔn a onyankopɔn sane abehwe nipa a ontwa wo nja wona obedi kan sa nokre okuta normal pa onyame kuta o cha wona obedi kan sa fi se wona wosuro no wona odi ani die ma no wona wotie na asem fi se nyame suro eye sitie nso ye dai e ka ho pa so nti abofra bi a wo fi a nani agya oben oni oben naja ye frɛ no ye soma no odi buo ma wo no abre bi nani agya nso ye ne ye dai e wo abofra no ho nokre nti sɛ yɛn nso yɛbɛyɛ onyankopɔn ma yɛ nam kristo so abɛyɛ onyankopɔn ma yɛ ana onyankopɔn abɔ yɛ da so te asase onyankopɔn ayɛ isu yi ɛwɔ sɛ yɛde ani die ne buo ɛyɛ dɛ ɛma onyankopɔn na sɛ yɛbɛtumi ayɛ saa na ɛyɛ sitie ɛna di kan paa ne nyinaa nyina soɔ no sitie onyankopɔn ɔnhyira mo nti sɛ yɛsuro awurade na agyi yɛ firi owuo mu a sam sɛ wobaa bi ka sɛ bɔne akatua what's it? Nanka me pese me ka New Testament Romans na nanka me pe se de be ya ye de no be ka ho nanka aye de na so me nia paso kakra so what's na okay abonefo yira na Awurade atamfo be ye se esere mon Awurade atamfo be se esere na okay yɛntoa so mpɛ sɛ mɛka enti deɛ yɛka nyinaa no sɛ yɛdi bɔne akyi a kyɛ sɛ yɛnsuro nyankopɔn na yɛdi bɔne akyi nso a bɔne deɛ bɛkɔ owuo mu na mmom sɛ yɛsuro awurade na yɛdi awurade ni die no ɛyɛ sɛ yɛdi n'asɛm so ne nyinaa no ti yɛdi n'asɛm so sɛ yɛtumi yɛ saa a ɛto yɛ nkwa nam to yɛ nkwa nam no sɛ ɛma yɛ nkɔ bɔne ho na bɔne nso na di owuo yɛ dɛ ɛba bɔne na di owu ntɛm ɛba nti sɛdeɛ na wɔkɛn ɔkɔwie obi adeɛ bible sɛ mayɛ nwie adeɛ kɔwie obi adeɛ ne yɛakyew po sra ɛhɔ a ne yɛagye wo nkwa firi nsɛm na wo nkwa no baabi a wokra no ɛkɔwie no ɛno nso yɛ asɛm kɛseɛ paa so nti ahwɛfoɔ a mohwɛ yɛn ne yɛpɛ sɛ monya nyinaa no sɛ momma yɛnsuro awurade na yɛmfa n'akwan so na onyankopɔn bɛto yɛn nkwa nam na owuo huhu mpo no onyame bɛyi de afiri yɛ akoma mu na ɛfiri sɛ yɛnim sɛ sɛ ɛwu a na yɛfiri ne ntomadan a ɛyɛ honam deɛ mu a yɛkra no konyaa yɛgyefo no nkyɛn ayɛ dɛ atena nyankopɔn nhyira mo paa sɛ mɔboa yɛn saa okay maybe wɔ hɔ a wopɛ sɛ wɔka katoa so na yɛhwɛ mepɛ sɛ nke yɛhwɛ ɛwɔ nnwom a ɛtɔ so 39 Psalm 34 verse 7
said ya na wo ka se onyankopon ani wo no a osuro no so no Yeah. o say Awurade bɔfoɔ bɔ wɔn a wosuro no ho nsraban hyia na ɔgye wɔn. Psalm 34 verse 7. Pastor, Awurade bɔfoɔ bɔ wɔn a wosuro no ho nsraban hyia. Awurade bɔfoɔ bɔ wɔn a wosuro no ho nsraban hyia na ɔgye wɔn. Oh, praise God. Hallelujah. Awurade bɔfoɔ bɔ wɔn a wosuro Nyankopɔn no ho nsraban hyia na wɔgye wɔn. To aso e. Ɛna o jampo eba 11 na 11 no na ɛkyerɛ kwan a wɔbɛfa so develop ana wasua nyamesuro. 11 na eba no. Nti nanka yeduru hɔ a ɛhɔ nanka meba yebedu. De all patcha ne say Awurade ankasa no sɛ yɛfa honam adeɛ no nyina firi wa honhom mu nso no ɔsoma na bɔfoɔ ma otwa ne ma a woso obi a woso no bia otwa ne ho kanko ka sɛ ɔbɔ no gye sɛ otwa ne ho kanko bre bia sɛ ɔnam ne ho ani enti sɛ honhom mu no sɛ obi kra ɛhwehwɛw ɛde aduro bi ato wɔde wo kɔ baabi ama wabrabɔ no wasɛɛ na sɛ ɔbɛyifuo bi te baabi na ɔpɛ sɛ ɔtɔkye wa na wɔsɛ wabrabɔ a ɛnam sɛ wusuro Awurade nti twerɛsɛm sɛ Awurade ma na bɔfoɔ bɔ ho nsraban na wɔgye wo firi saa deɛ ne mu a ebi ntumi nto. Hallelujah. Amen. Nti akyɛ sɛ yɛsuro Awurade a yɛwɔ nɔma bebree saa owuo basa wɔn sɛ nipa de onyame yasɔɔdi nti owuo abɛka yɛn ho deɛ nanso nɛ ewuo bebree wɔ hɔ a nipa ewu a yɛ sɛ Awurade na ato nsa afrɛ no wɔn sɛ nyame na nkwa no kuta ne deɛ nanso bebree no a nyɛ Nyankopɔn na ato nsa afrɛ no ɛyɛ kwan bɔne bi a yɛne nam soɔ na ebie kwan ma ɔbɔnefoɔ no a ɔpɛ yɛ nimguaseɛ no timi nyaayɛ so nti sɛ yɛsuro Nyankopɔn a kyerɛ sɛ mu yɛ a wɔkenka meahu sɛ Onyankopɔn bɔ yɛ ho ban nti yɛnam yɛ nsuro sɛ adeɛ na yɛna yɛ menwanwa kakra sɔfo wei deɛ mentwa wa no yɛna yɛ menwanwa asɛ nnipa no bebree wɔ hɔ a wɔyɛ agyidifoɔ paa o nanso so wɔsuro abayifoɔ ne saa tumi a yɛbɔdin no bebree koraa kyɛn wɔsuro kyɛn Nyankopɔn obi kɔ gyina hɔ na excuse me mɛbɔ odua na ne ho po meka ne sɛ ebia nipa no nso wɔmfom pɛɛsɛ o mehu saa deɛ wei bi ɛbrɛ bi mekɔhyia bi wɔ baabi ɛnti na megyina so aka sɛ mekɔhu bi na ɔmo di nkɔmmɔ na nipa no bie na no kaa sɛ ɔbɔ bosom bi din sɛ ɛwɔ asantema mu ha sɛ ɔde bosom no bɛbɔ asemasi dua ɔbɔɔyɛ no na mɛbɔ saa bosom wei din wɔ ha o medeɛ mesrɛ wɔ me fiade Awurade hu yɛ mɔbɔ daa enti mebu sɛ nipa ne sɛ na maame wo kɔ asɔre ade na wayɛ ana medeɛ menya bibi a menya hwɛ nanso so wiase deɛ obi na timi piapia wo kɔ asɛm na ɛdeɛ nam sɛ na wonyɛ hwɛ a ade nti na wosuro saa bosom wei na Nyankopɔn na ɔwɔ soro ne asase no nti yɛbɔ ne deɛ yɛ ho apupu sɛ yia nyame hu yɛ mɔbɔ nti yɛ na yɛ me nwanwa sɛ nipa no yɛsɛ yɛsuro Awurade yɛsɛ yɛyɛ nyame ma saa na mɛka no nanso so yɛsuro saa honhomi a moyɛ de Yesu mogya na defeat wɔ mo dadaada no yɛsuro mo kyɛn Nyankopɔn Bible says sɛ wosuro Awurade a abɔfoɔ ɛkye ho ɛna bɔ ho nsraban ehyia kyerɛ sɛ ɛkwan biara na wo ho a ofie abayifoɔ betumi abɔ wuram abɛsɛ wawadeɛ abɔ wuram ade yare abɛtɔ so abɔ wuram abɛsɛ wo ma abɔ wuram abɛsɛ wo adwuma fi sɛ saa suro na wosuro Nyankopɔn no aba bɛyɛ bambɔ bi perfect wall, a wall of security obiara sunsum bia ntumi nwuram wo Nyankopɔn na tumi nyina ne ahoɔden yɛ de hallelujah amen eti ahwɛfoɔ a mo hwɛ yɛn yɛsrɛ mo ɛberɛ du sɛ yɛma nyamesuro ho hia paa na saa nɔɔma yɛsuro wɔ wiase mu na asase so no sɛ yɛsuro Nyankopɔn de a saa nɔɔma no nyinaa ne kwase yɛsuro biom sɛ Nyankopɔn bɛbɔ wo ho nsraban ayɛ dɛ ahyia amen ɔde ne bambɔ ɛto
omo a omo suro no eso. Amen. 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 Okay. Yo. Yenhwe. Na me pese ke kan quotation bi na yehwe. Asem bi wo ho. Yehwe mfasodo na ebi mfasode ebi nyane bi. Okay. Ewo Psalm 25. Psalm 25. 25 verse 12 to 14. Yenhwe ho na. Okay. Enyoma etoso aduonum 25. Chemu dumienu. Aha. Edikosi dunai no nyoma etoso aduonum. Chemu dumienu kosi dunai. Psalm 25 verse 12 to 14. Onipa bia osu awrade no. Onipa bia osu awrade no. Obekire no kwan a omfaso. Obekire no kwan a omfaso. 1. Didi kan no. The Lord will show you the way. The way. Amen. Amen. It is 2021. Then I can say ahwefo. Based on trust me. So for Kasabi na. Omno. Papa ni nyina nse ye besu awurade na wa kire ye kwan. Say yesu awurade na so obekire ye kwan dia 2021. Wo say yesu awurade na o kire ye kwan. O kire ye kwan. On say ye pe directions ye nam akwankyira hodo ni ade ba akwankyira papa no oni ni Onyankopɔn. Amen. Okay. But Papa nipa bi ehweye na omo de omo comment kakraba na odame kese watching live from Italy. God bless you. Yes, you also so nyame so nhyira pa. Avis na Adu Junior Divine Grace ba nyame nhyira o se more grace o di ja atato wa. Ija na so wodem a asopa ejekum say thanks papa. God bless you. Ejekum so bia hye bia nyame nhyira o. Ya odro intinu ama Papa we dey be on here na esum wa ha o. I say thank you. Yesu say that was say. Afi ya odro intinu ama na I say God bless you all. Oso ba bia o hye bia nyame so nkan. Afi so 80 the mayor. Abromem assemblyman no. Was watching you live. Keep the fire blazing. Honorable yesha ye adwuma ma nyame. Oso betumi de what the enso so aba. Concerning topic I discuss how to develop the fear of God. Yeah, chance out the message beba na ya present mu so ha. Amen. Nyankopon inhyira hwefo nyina. Amen. Se omonso hwe na omutie. Amen. Enim se Erade befa we so mama inhyira. Amen. So enti ma brasare nkasa kakrai. Osi Nyankopon kyerɛ ona osuru ne kwan. Enti afi 20 obɛkyerɛ kwan a ɔmfa so. E wa afi 2021. Enti dia na wo ka kyerɛ ahwefo. Papa, am say inhyira kese pa na afi abeto enim gidini bia obefa Awurade akwan so na wasuro no nyame kwan so de no sem faso de bibire wo so first de dikan pa say according to John 14 no o se Thomas ne say Awurade ba bia okore be de hu ba bia wo ko o se be no kwan no kore ne nkwa obi nkwa ne nkyɛn ti se wonam nyame kwan no so de dikwan onya heavy mu nkwan de ewura ansana yedi kan ne nkwaje esa toso bi ne na Bla Frank kiremu wo sa wo bambo abetuma ma onyincha betuma di wo nkwafi amen ansa ne ne edi agye wakonya home ama ode wo krati 2020 2021 papa kafra sa yakoya chibi sa nkofa yinchi 2021 esre agidifo na hwefo se de papa nyame afa so awode ba no nipa bi ode akoma pa beta chiri no waye city no wasuro Awurade no papa oni problem osa yinhyira amen. Amen. Brother Fabito so. No kra nim ni. Em say ye hwe 2020 ewiase edane butu kra. Eno nti ama even 2021 kra no enipa ye wura mu no a lot of people are uncertain. There's anxiety. Just say adwendwene abeto nipa so. E die ne kra ne wo mu. Sa e die na ebesie osofo. Enti no kra nim say and so what chire pefe am nyame nhyira o se o dis quotation but so obekire obi a osuro Awurade obekire no kwan a obefa so emfa woni nea bekoso wo wiase wono ni wiase yofo wono na ewiase ye ne dia eno nti ne eba no em se di sem ngoma na ma yate ase ono ne ahyase ene awieye Awurade nim awieye firi ahyase enti se wo suro Awurade a se yeah, the coro, yes, second wave, but or the monfa 5th wave, 100th wave. Emra. And now so say radin into amen. Amen. A quiet befast was survive what I see we soon dear. A radinani. Hallelujah. Now or the ma almost yeah. So would dear need dear mano. Yeah. Amen. Yeah.
pacho minim se men to aso Toaso. o say ne kra betena yedie mu na nasefo enya asase atena so chemudu nan no Awurade yi ni trim asem kire wona wosuro no na oma wo hunu na apam no mu amen Awurade yi ni didi kan no kan say Onyankopɔn kire di wosuro no kwan a wonfa so obema no obekire ne kwan a onfa so sa wo abrabom ni te say ade bia o sa nipa na ye bia no Nyankopɔn na ebem kire ne kwan a onfa so direct no ede mpuntuo ebeba ni yedie ni asomdwie ebebre no amen ene de tosumi no so all can say o say o kan 13 na o say ne kra betena nipa sa nipa kro ne kra betena yediem ne kra betena yediem oh hallelujah mi say e den tini ye kopa akwankyere e den tini ye pa akwankyere bacho mi musa mfa nsha ha yo bra sorry den tina nipa sorry say me ko bia me ko sofu yi ma ho me ko Antonia ma me ko because akwankyere nya sofu ngwana nipa ne ko ba bia me ko D4 me ko hwan enti dey na manipa akɔhwe akwankyere papa based on asema ye kan say na me nshira papa me say the ntia manipa ekopa akwankyere no one thing is say yini Awurade ne nsuro no because e usuro nipa na unya twen honhom na hu say nipa na me ekopa the kwai fa so manipa ne ekopa akwankyere ne say o say ebia owotibia bi mu se bia me fan say opese wodi yie onya sika ototo cars na enso no opese nka emprempre mu me fan say seconds na kan inside day aka but ansis asedi a obesuro Awurade na watwene ho afin niam ense ne fata ho na Nyankopɔn de saa niam na de adom na ene edi achi wo say nyankwa je man kan no ne de bi ten se taso okoba bi te say bi enei se bia ya kwankyere ma me bia se kodi awokosua asofo abayi kwakoje na bia me dia be ya akwankyere wo me dem Jesus ade ogiri se so ya nani ntem ya de na open nsa betima ya dai aka na emom nyame de omubu bebi asanefo na ka o se nyame woto no boa o fa ne boa won to ne ntem sana me hu no papa enti se ke nya twen esura Awurade enya ne mu gidi a papa bi senka ye mane mfa ba bia ye ngopa kwankyere bia na ka yesuro no nso a nya de a ke be mane no emnam se ye nsuro ni nti na da ye pe ye ho nya ntem na ya mane afo adifo na ya trofo adifo aba na ja wa kyere akwankyere amen akwankyere na nkasa de me hu se nka boni bia ni said ya me ense die nti a ye ka general die nti nipa kopa kwankyere no ene se nipa nim de da ya nim ewa abrabom nti ya na ye prese obia se wo ye Kristo ni o se wo ye wiase ni o se wo ye hwan obia prese obi hunu ade a mekoyi kwa mefa so a meye na ayeyi ama ti ye die pese se menya nkwa wo mu se metena se na asimi yie medidi ame menyare sa ne oma no ntina ya na nipa epra na se owo haw bi mu dada na anka obe free mu na kwan ya obetimi free mu eno na ya na pia nipa ma okopwe se ye be kire no kwan amen nti akwankyere de nka nyamfom so ne mu ba bi akohwehwe no nso no ya ade ya na ye hwe ne yie so nti se yesuro Awurade a Onyankopɔn kyerɛ ye kwan a yenye de yemfa so nti akwankyere papa no ni Onyankopɔn sa amen so nti se yesuro Onyankopɔn a mo se woda ho kwan a nyame fa so kyerɛ nipa kwan ebi ne sen so for nanka o kan bia ne sa ebi mpacho ebi ye dayesun mu otimi de dayesun ayi ade kyerɛw mem say ye hwɛ Jacob ko ne wo fa ho kɔware na ne wo fa no saa ma ne ye adwuma ma no ye hwɛ na asɛm a o ma ne ye enwan na duru baabi no na o ye sisi no afi no se tua me kana me nkɔ no se okay ene de me pesa o ye nse se amoa na omo ho a omo ansensan wo omo ho no ena be ya wo de ya ebi ni wo ho de be ya me de ya na omo start so omo wo na afi ase wo ansensan bi ani no ho sa enti da ye sumu ana Awurade yi kyerɛ Jacob sɛ ontwa dua
na ɔmfa nto nsuo mu ɛmoa no nom mu na ɔmo enipadi ɔmo honam no ɔmo nyama ɔmo bɛwo ɛmoa ɔmo ho nsonsan abo ɔmo na abɛyɛ ɔno ne dia and it worked yɛ adwuma ɛyɛ adwuma nti in fact Awurade soro deɛ Awurade nam ɛkwan bebree a ɔfa so de yɛ adeɛ no yɛka sɛ yɛka yɛ ntimi wie amen nti da yɛsu mu Nyankopɔn bɛkyerɛ Jacob kwan a ɔmfa so a ɔno so bɛnya ɛmoa no bi amen na ɔnya mmoa no bi no ɛyɛ yɛdie papa nti yɛkɔ for direction sɛ deɛ yɛyɛ na ɛbɛsi yɛ yie amen na sɛ yɛsuro Awurade Nyankopɔn deɛ a ɛna yɛn kasa koraa Nyame tumi kasa kyerɛ yɛn sɔfo ɛno ano no sɛdeɛ ɔkɔtu wɔ Genesis hɔ nom no so nti yɛsrɛ ahwɛfoɔ sɛ moma yɛnsuro Nyankopɔn for this year 2021 wodeɛ wontu Nyame suro ho anammɔn biara da but afiwei pɛ sɛ wotu anammɔn ɛfa Nyame suro ho wo ne Nyankopɔn nante ɛwɔ ne ho suro mu na wohwɛ deɛ ɛbɛsi ɛwɔ w'akwan mu yɛn nyinaa yɛwɔ adanseɛ bra yɛhyɛ ase sɛ yɛsuro Nyankopɔn yɛhu nneɔma a Nyankopɔn ɛyɛ ɛde ma yɛn ɛne akwankyerɛ a wɔde ma yɛn yɛtɔ so bie mu ɛyɛ n'asɛm mu perfect way n'asɛm mu ebi na yɛ kenkan saa nti Nyamesuro no yɛfa bi firi Onyankopɔn kwankyerɛ no yɛfa bi firi Onyankopɔn ɛno kora mpo na sɔfo wɔdeɛ mentwa no ɛdi kan ɛno ne adeɛ a sɛ mpo wokɔpa kwankyerɛ a sɛ mmerɛ bi bɛ mu na sɛ yɛbɛkyerɛ mu a agyefo sɛ wokɔpa kwankyerɛ a wɔ sɛ berɛ bia wode toto twerɛsɛm no ho yie saa sɛ firi Awurade ɛmfa wo ne nnipa a wakɔ no sɛ ɔkura Bible obi wɔ ha wɔde Bible na nso wɔmmie mu nti Nyame ɔmfa mu asɛm koraa nyɛ adwuma wɔde ato hɔ fɔ sɛ wɔde daadaa saa nipa nti ɛwɔ sɛ wohwɛ sɛ ɛyɛ Nyankopɔn asɛm a ɛyɛ korɔgyen ne titire paa ne sɛ ɛwɔ sɛ wohwɛ sɛ woyɛ Kristoni deɛ ɛwɔ sɛ wohwɛ sɛ ɛne Kristo asɛm a ɔkae no ɛkɔ anaa sɛ ɛne ne nkɔ ebi sɛ ɔno ne yɛ susudua sɛdeɛ Hebrifoɔ nwoma tire dumien akame ate sɛ ɔse Kristo ɔno ne yɛ gyidie ne nyinaa fapem ɛne yɛ susudua amen ahwɛfoɔ yɛda mo ase sɛ mohwɛ na yɛnka sɛ akwankyerɛ nyɛ dabi yɛnka sɛ akwankyerɛ nyɛ na mmom deɛ yɛpɛ sɛ yɛka nyinaa ne sɛ afe 2021 sɛ wopɛ sɛ wonya akwankyerɛ a ɛde nkonimdie bɛbrɛ wo a suro Onyankopɔn amen na wohia Nyankopɔn sɔfo hɔ koraa mmoa a ɔno ara bɛma ɔbɛkyerɛ wo sɔfo a wobɛkɔ no hɔ a that's it Onyankopɔn nam ne so bɛkyerɛ wo kwampa amen ama wafa so amen na wabrabɔ asi wo yie amen nti deɛ osuro Awurade no wɔsɛ ne kra yɛ dɛ ɛtena papam na n'asefoɔ anya asase atena so yɛnhwɛ 14 quickly ɔse Awurade yi ne tirim asɛm kyerɛ wɔn a wɔsuro no amen Onyankopɔn yi ne tirim asɛm kyerɛ ɔmo a ɔmoyɛ dɛ ɔmo suro no na nipa bɛ na wo Bible betimi de no atoto asɛm a yɛka ni mepacho fa bi te sɛ Abraham kɛseɛ paa Onyankopɔn sɛ mekɔsɛe Sodom and Gomorrah ɔsɛ memfa nsie Abraham anaa da amen memfa nsie Abraham anaa na enka nyame kɔsɛe Sodom ne Gomorrah Abraham deɛ nka ɔfa ho bɛ nanso wa ɛdeɛ nti na ma saa Nyankopɔn ɛmfa nsie no mepacho sɛ menim sɛ menkasa na deɛ di ka kɛseɛ ne yɛ siti a ɔyɛ ma Awurade ɛnsɛ ɔka kyerɛ sɛ wɔmfiri no agya fie na wɔnkɔ asase ɔnim baabi a ɔkɔ asase a ɔno ɔbɛkyerɛ no so enti obi a ɔnim baabi a ɔkɔ wɔte ne comfortable family a ɔmo ɔgye n'ani waware wɔsi firi kɔ baabi a mɛkyerɛ wɔ ɛnɛ ɛna fam o ɛna fam ɔde ani die ma ne nti no odi n'anim asɛm ni saa otu anamɔ saa mmerɛ kura asɔfo wei deɛ mentwa no na menyi ntom sɛ Nyankopɔn no na n'abusua kura anim no ɛnsɛ ɛnyɛ known God a ɛsɛ wei ne yɛ nyinaa anim this is unknown God it was in fact I would say the greatest step a enipa betumi atu asase paa baako so no ne sɛ wobɛtie ɛne a wonte da na wadi ne n'akyi it was a step of faith greatest step of faith nti migiri sɛ no nti na nyame hu no a ɔne ne fa yɔnko no nso deɛ ne die ma ne nti no suro ne nti
no dina ni mu asɛm ni nti ɔkɔyɛ bibi no ɔne ne susu ɔda na de kyerɛ no pa ɛma ɔno kora gyina mu a ne Nyankopɔn di nkɔmmɔ no korɛ di nkita ho a fa de Nyankopɔn bɛyɛ ho so enti si yɛsuro Nyankopɔn oyi ne tiri mu asɛm ɛkyerɛ yɛn ɔn sɛ woyɛ abɔfra mpo na sɛ wowɔ adamfo bi a wɔyɛ panin na wode ani die ma no a ɔkyerɛ wo mpanin nsɛm papa no korɛ so ɔkyerɛ wo mpanin nsɛm na ɛma nneɛma ahinta ne nneɛma bi a ɛbɛma wabrabɔ asiw yie ɛnam sɛ ɔno nim ti no ɔkyerɛ wo ɛma wabrabɔ tumi yɛ den asiw yie nti ahwɛfoɔ deɛ adesua no wei last week deɛ na yɛti mu a yɛde kakra ka ho na yɛbɛhwɛ bibi kakra na yɛde asi na Nyankopɔn yɛ adom a next week no na yɛatoa so menim ɔmono wopɛ sɛ ɔka bibi ana ebinom asaba bɛka yɛn ho adesua no ayɛ dɛ paa na yɛnua baabi ɔsɛ yɛfrɛ no maame akua kranchoa kranchoa ɔka yɛn ho na wɔsɛ amen after so Abraham Assemblyman 80 the mayor or say I love the way you are digesting the word of God. God bless you all. Honorable Nyamin Council. After so difu abebiu on so shaha. I say God bless you guys. Prophet one. I'm very happy to be on this platform. Odifo Nyamin Council. Ejumana na yeto aso. Abebiu boating. Bibi. Sofu Bibi. Sofu Bibi. Sofu Nyamin Shaw. My friend international prophet. I love him. International prophet. Nyankopɔn nhyira wo pa amen international nyame nhyira wo amen okay eti yɛnhwɛ adeɛ nti yɛhu sɛ si yɛsuro Nyankopɔn a Onyankopɔn yi ɛhyira yɛn yi ne tirim asɛm so yes mfasoɔ wɔ so ɛsi yɛsuro no akɛkɛ mfasoɔ wɔ so na mfasoɔ no bi ne sɛ ɔbɔ yɛn ho ban na ɔkyerɛ yɛ kwan na ɔyi ne tirim asɛm ɛdi ɛkyerɛ di ɔbɛyɛ ne ɛbɛsie ne ɛbɛba na oyi kyerɛ nso a ɔbɛma yɛn akwankyerɛ a yɛn yɛbɛtumi agyina yie ɛwɔ deɛ ɛbɛbɛ mu amen amen Nyankopɔn nhyira we deɛ mentwa wa no ɛnɛ ansa na meba ahia na me papa ɛfrɛ me sɛ ɔmo wɔ yie bi na ne nua no ɔmo wɔ abrokyire amanɔne wɔ sɛ ɔmo ba na odifoɔ bi ahunu adeafoɔ mo sɛ ɔmo ba abɛwuwu nti ɛne ɔmo sɛ ɔmo mma yie no koraa nti ɛyɛ no ne mi di nkɔmɔ no wɔsɛ ehu aka ɔmo ne ade nam sɛ Awurade sɛ wonnim Awurade wonsuro Awurade a we bi na timi to wɔ ehu na aka wɔn they are afraid because they believe that in fact God cannot protect them. They think that once omotitum say once yen hu say bibi say ewuo na ebesi ne de na che say bibi solution bia ni ho but ade kase wom ne say say o say Awurade bofo bo wona wosuro no nhyira banhia ana say wo abusua mu nso na wosuro Awurade a say Awurade edan saa ne oma we mu nyina di kyerɛ me kai saa de we ansa na obeka je best na otwi mienu ase na otwi mi huhu ade e ma ne de ya nso so obi nso huhu ade frɛ me say na asie but empire a ye bonti no Awurade aso ano amen o enti sɛ wonim Awurade a sɛ wosuro Awurade a ade bi ne ho a ebesi wabusua ni mu a wɔde behinta ne efisɛ ne trimpɔ ebia we na mepɛ sɛ meyɛ we na ɔtamfo pɛ sɛ ɔyɛ we na ne nyina ɔbɛma wo a wo abusua no mu no ana wo adwuma mu kura na ɔbɛma wo ahu na bia wo bia sɛ kuro brɔno so bɛma wo ahu amen Nyankopɔn mfa ne tirim asɛm nsie deɛ ɔbɛyɛ no mfa nsie nipa osuro no da na wɔnka onya ne kwafo kra nkonya ne kwafo nyame nhyira mo Nyankopɔn nhyira mo ne ahwɛfo nyina yɛnhwɛ mmere yɛbrɛ na kakakraa bi yɛmfa nhwɛ nti yɛka Nyankopɔn suro ho asɛm o se kwan a yɛmfa so nti sɛ kwan bɛn na yɛbɛfa so a na nyame suro no ɛyɛ atadeɛ bi na egu hɔ na ye kwa ye akɔfa hye ana sɛ anamo bi na wosi yetu na ye nkyerɛ mu kakrai okay then na wosi ye na yesuro Nyankopɔn na mombe how to develop the fear of God pacho nanka okay so obekasa de a beko tu wa ha sei na papa obisa question pa o mu tu nyame hyira o amen
Papa, adeɛ baako a ɛsɛ sɛ yɛdi kan sɛ yɛyɛ ne sɛ yɛbɛbɛn twerɛ no because Timothy nwoma no ka wɔ sɛ atwerɛ nyinaa firi Onyankopɔn ho mu ɛyɛ ma nkyerɛkyerɛ atwerɛ nyinaa firi Onyankopɔn ho mu mepa so yɛnkan mpɛ sɛ yɛbɛkɔtu ne yɛgya twerɛ me sɛ 16 na ɛyɛ ma nkyerɛkyerɛ ɛna papa wokan wofiri so na wobada hɔ no ma wɔse sɛ wofiri mmɔfra se nnim atwerɛ twerɛ kronkron no a mahunu nyansa ɛfa Kristo Yesu mu gyidie so de wakɔ nkwagye mu nti papa bi sɛ first one de di kan ɛsɛ sɛ yɛdi kan yɛ sɛ twerɛ no ɛsɛ sɛ yɛbɛn twerɛ no bɛn twerɛ no pa ne yɛdɔm sukɔ yie saa because according to Revelation 1:3 no wɔse nhyira ne de wɔkenkan ɛna wɔn a wɔti adi yɛ nsɛm na ɔde de wɔtwerɛ wɔ mu no yɛdɛn ɛsie ɛyɛ adwuma ɛpɛntim sɛ adeɛ baako ɛdi kan paa yɛbotaeɛ kɛseɛ paa ɛbɛma Nyankopɔn ada ne tirim pɔdi ɛkyɛ sɛ yɛbɛbɛn twerɛ no nɛ twerɛ no obi bɛtumi aka sɛ obi kora mpo nyɛ kwasiara na ɔbɛkɔ asɔre a ɛno ano no ɛso no so de ogyina so de bɔɔyɛ tumi wɔ mu biribiaa wɔ mu sɛ adeɛ kɛse yɛ som bɔ baako paa no no second wine na ade ban yɛde akwankyerɛ ne mpaebɔ nso ayɛ dɛ aka akyire papa amen nti yɛfa Onyankopɔn asɛm na yɛhwehwɛ mu a yɛbɛma yɛatumi anya nyamesuro nyame nhyira paa brasare Second Timothy chapter 3 verse 16 Timothy ngoma a ɛtɔ so mmienu 3 nkyɛmu no wɔse atwerɛ nyinaa firi Nyankopɔn ho mu na ɛyɛ ma nkyerɛkyerɛ atene ne tenenee mu yɛn amen nti akyerɛkyerɛ ne atenatene bi na yɛyɛ sɛ yɛnam saa yɛ so bɛma tiefoɔ ne ahwɛfoɔ ahu sɛ Nyankopɔn bi wɔ hɔ a wɔsɛ yɛsuro no na yɛsuro no a nɔɔma a ɛwɔ hɔ nie bi ne sɛ ɔbɛbɔ yɛn ho nsraban ɔbɛhwɛ yɛ kra so ɔbɛgye yɛn afiri atamfo nsɛm na ɔbɛkyerɛ kwan yɛ yɛmfa so wɔ abrabɔ mu Nyankopɔn nhyira mu paa mpa so fa bi ka ho na yɛbrɛ no mmienu na mede bɛka ho first one sɛ deɛ waka na wɔsɛ yɛhwehwɛ Kristo Yesu akyiri kwan yɛhwehwɛ Kristo Yesu yɛhwehwɛ n'akyiri kwan bi sɛ ɔno na nyamesuro no nyinaa gyina ne so obi wɔ hɔ a ɔsɛ ɔno deɛ ɔmpɛ ne ho asɛm ɛnyɛ no na kyerɛ nyamesuro amen o megye de sɛ nka mmerɛ wɔ mu anka wɔsɛ mempɛ me ho asɛm o ɛnyɛ no koraa nko a it goes beyond just being reserved sɛ woyɛ reserve wo deɛ wonyɛ kekaw no ɛnyɛ no nko a ɛne sɛ ɛwɔ sɛ ɛdi kan wofa Kristo Yesu sɛ wabrabɔ so wura ɛne wo kra agye nkwa ɔsɛ ɔma Kristo bɛdi wa ɔsɛ ɔgye tom sɛ Yesu Kristo ɔno ne nkwama ne mu ɛna nneɛma nyinaa firi baeɛ sɛdeɛ Yohane asɛmpati baako nkyɛmu baako de kɔ no ɔnam ne mu na ɛyɛ adeɛ nyinaa ɔno ne asɛm no nti ɛwɔ sɛ wofa Yesu Kristo na nam so ama wasuro Awurade ɛtɔ soɔ ne sɛ wokan nnwom a ɛtɔ so 39 nkyɛmu du baako no a ɛkɔ no ɔsɛ mma mommra monya asoma me mɛkyerɛ mo Awurade suro mommra monya asoma me mɛkyerɛ mo Awurade suro ɛna wɔka quotation mu bi bia na obi ɛyɛ 4% ɔtwerɛ nnwom ɛtɔ so 30 Psalms 34 39 kyɛmu edu baako 11 verse 11 Psalm 34 verse 11 okay Psalm 34 verse 11 says 11 okay mommra they say okay that's children mommra monya asoma me mɛkyerɛ mo Awurade suro ɛna wɔto ase wɔsɛ mo hwan na ɔrehwehwɛ nkwa nti ɔka Awurade suro deɛ firi mu ba no mo hwan na ɔrehwehwɛ nkwa na ɔpɛ onyinkyerɛ sɛ obɛhunu papa nti waka nneɛma bi ɛwɔ ha sei kora wo tɛkyerɛma patwɔ Awurade suro kwan baako sɛ wobɛkora wo tɛkyerɛma bɔne ho ɛne wano nnaada asɛm ho yi bɔne ho akwa na yɛ papa hwehwɛ asomdwie na ti no amen nti saa nneɛma wei mu a wabobɔ din wɔ ha sei no sɛ yɛyɛ a ɛno na ɛbɛboa yɛn ma onyamesuro nso atena yɛ mu anaasɛ ya nurture the fear of God in us the first one no say or say kura wo tɛkyerɛma bɔne ho nti yɛmfa no baako okay kura wo tɛkyerɛma wo bɔne ho saa ɛne sɛn
asɛm a emu broad pa me ba cho se ubeka bia na kura wo tachire ma wo bone ho Papa, on sait, on vous a aucun ref quotation kakra. On sait que trama yi uja. Pap ketrama yi uja. Am say James. Ti se kro ketrama ne se asem emu odu yi. Na kire se emfa o ketrama ni atro. Asem a unhu ya ne mfa ano nye den enka. Because okan John was say obonefo di kan atro nyina agya eye obonsam. Nti so otimi kura okatrama mi say kwan ba kwa betimi suru erade no nya nsem nyina te se wodo katrama ye na ada asem okay was katrama no ekum sama nkwa amen na ko pon shraw pa amen pa cho me de kakra to aso no ene se ya se yen kra katrama bone ho ebinu ma o ma no so aduabo bodua sisi o che se o nwene se nyame foforo bi no wo frɛ no na adwene ye ne se bre na adu no na ni abrenti wo ka tete ne ho but wo nwene se awurade bi wo ho na de wo ye ne tia no so ebi ananka wo fa enipa fam de a anka wo ye wo dipem se wo be ye sa de no nanso so awieye no wo dwene awurade ho se na awurade esi kasa asem wo fa de wo ye no ho nti wo bo obi na no ano wo bonyame fufuro din wo bodua ni wura fi ne ho obo on so anano yi o ma so atem didie basa asem a won hu ye hwe ye politics ade ye hu ye ne ka di gu ye ho fi all because of power ye hu ye o ketrema ya ne kansam asem a won hu fa sofo ho na ode nam na o ka sofo we sen enam se bia sofo binom ayade a enye ntino na onya hu ya na ode nam. Hallelujah. Amen. Enti nyom ye ka ye tachere ma asem de a edoso nsem a wo se ye kura wo ho no eye bebre enti na wo se ketrema ne ye oja na de otimi di ne ketrema so no ono onkwa. Amen. Abusia se ba fijasine ne nkotamu dia papa fijasino CVA na ye hwe ma ne sei eye fire ya sha se na wo se nipa gitum se Nyankopon bi wo ho sa se yetumi hwa ehu se Nyankopon bi wo ho a na ye suru eno na bema ye hu se Nyankopon bi wo ho dia na ye yina wo hwe ye mato sasa pa eno ne nyame suru no efiri mu eba edikan so se nya gitum se Nyankopon bi wo ho dia eme ye hu se ne ye bia wo ye dai wo hwe na wo hwe ye ntino anamo bia ye tu bia so no obu hu nkonta to ho sa nti ebema mekasa meka anamo ami tuo ne nyina no me de betutu Nyankopon asem sa eno beba masuro Nyankopon fi se nim se de meka bia no ho akontabuo wo ho nokre nti yen kasa basa kra ade a ye hunu ye ne ye ka to obi so ya ase no de enya bone bio nti ye ketrema no ye hwe ne ye na ebu on so efin neoma keka dwamansam dwama ho hia o media me nka obi ho asam but na nsam fi efiri nanum ba onwene sei na wurade si hu no amen o nti ye hwe no so yie mpa cho me nto aso ye de ya adwene ko vesi etimu bi mu ha se ye hwe ye jatum se Nyankopon wo ho no sa na ye hu se hwe yen em se ye na ade ba ko a me hu se ya na ire fi ye hu se ade a me ye obi eni ho a o monitor ade a me ye no nokre obi eni ho a o hwe ade a me ye no obi eni ho a ade a me ye no ohu on se enei nyamesuro ni wonti no obi eye ni nua bone kura no a kura onwene ho no se oye se panimu bi wo kura no a onsuro panimu no kura se oye just me hu se me sin kan kura no kura nipa nim se me de wo kana ni nyina so no kese ya nipa dwen on se Nyankopon omo kura omo di se nyame wo ho kura no omo adwen omo se nyame wa chiri nti ade bi wo ho ye betimi de asuma no ana nya nyoma nyina nso no nyame wo hwe saa na nipa no bi nso dwene ade we de se nyame enye we no be we de se nti am se ye Nyankopon amen
Amen. Nyankopɔn nhyira mo. Nti sɛ yɛbɛsuro Nyankopɔn a yɛ develop a didi kan ne sɛ yɛbɛhwɛ n'asɛm mu. Yɛbɛhwehwɛ ne nsɛm mu. Na ɛno no bɛtwa mfoni kɛse akyerɛ sɛ ampa Onyankopɔn wɔ hɔ. Ɛhɔ na suro no bɛhyɛ aseɛ. Sɛ Nyankopɔn wɔ hɔ deɛ a ɛne nneɛma yɛ biara nso wɔyɛ dɛ ɔhwɛ me. Neɛ mitu anamo mitu bia obu ho nkonta na afei nso yɛsa gye tum sɛ atemu wɔ ne yɛyɛ biara ho a kɛseɛ ɛno nso boa ma yɛtumi ehu esuro ba yɛ mu kakra ana entesa mpacho sofo we de asem kɛseɛ pa ehia ayi another 1 hour for this discussion em sɛ ɛsom binum kura ɛwɔ asem sɛ yewu a ne yewu bibia ni owu achi bio nti ene said ya Paul kan mmie ni di ne anom ekina yehu a ne yekɔ enam sɛ nipa dwen on sɛ oh unya bibia oyɛ bia asase so ya sɛ nipa ehu amra antimi anchewo a ene eno ano no nti no ɛma nipa ehu a ɛwɔ sɛ kan wɔ bɔne ho no ya na eni hɔ ɛno nti na nipa yɛ werɛmfo nipa yɛ tirimɔdenefo ɛyɛ ade atia yɛ yɔnko nipa yɛ nwene no nti sɛ yɛgye tom sɛ onyankopɔn atemu wɔ hɔ ne ɔyɛ two side god ɔnyɛ one sided god sɛ me yɛ ɔdɔ nko a nti ɔyɛ god of justice and he is god of love if he says wɔgyaa yɛn sɛ okay ɛneɛ me yɛ ɔdɔ nko a na sɛ wɔamfa n'atemu nso amata ho a wɔn a yɛyɛ wɔn bɔne no na ono nso waye ombone if people wrong others and he overlooks then he has also wronged those who have been wronged. He has been unjust to those who have been wronged by the evil people. And until was onyame obu aten until atemu wo ho yenyi ntum se atemu wo ho se yegituma onyame soro betena yemu amen amen se yenyi ntum se nyankopon bi wo ho na yenyi ntum se obu aten de ya ene ade ntina se misuro no sa so ntimi ye bone a na se me ye bibia ni ho mi wu a eno ano but ye ma hwefo ate ase se wu a ne nsan pa kese wo ho onyankopɔn so wo ho pa obu nipa ne ye nyina ho akonta na dakobi wa free nipa nyina de ho atemu ayede ama wo mo amen. So nti kwan ba ko a ye befa so asuro nyankopɔn no se ye gya tum se oho na afi nso ye gya tum se oho nti wo hwe ye tosu bi mu se ohwe de a ene na de ye nyina nso no ye bebu hu akonta akyere no eno de ehu enye ehu a e ma ye dwane se ye hu kakai sa ni mu e ma ye de ani die ene obuo e ma nyankopɔn na ye de ani die ne obuo ma nyankopɔn no ebe ye den se ye be ye nua ebone papa be den be den se ye nua bone fi se me nua na me ye ne bone no ete se de me ye nyankopɔn ye beti ase yesa nyankopɔn nhyira mo pa na aka ye mre no kakra na ye de ekɔ awiye enti onyankopɔn hwɛ yen ana yetimi si onyankopɔn anim ye hwɛ quotation bi wo Revelation chapter Hebrews chapter 4 okay Hebrews chapter 4 verse 13 what say na abodie bia ni ho a ena adie nyankopon anim bacho ye what say na abodie bia ni ho a ena adie onyankopon anim na adie nyina ho da ho na eso abue mbacho final kinkan yi aye Hebrew fo nwoma 39 nchemu dum yensa no okay setimu bi na na abodie bie ni ho a ena adie nyankopon anim na adie nyina ho da ho na eso abue wow what kind of Bible mu but your Bible mo pa Holy Bible chira konkro pa amino enti me ka say yewura afi we mu me na mo platform bi so adwuma me ye platform na obi de beto so say wasofo na mo preach heaven and hell no I was say afi ye hwe wo mo pa na every say afi na etwa mu no
omo adentina say heaven and hell bi wo ho a omo ntimi ehunu coronavirus ni nyina so nyina ye corona enti ene heaven and hell bi a ono kra de wo say hell bi ani ho punishment bi ani ho onyankopon ye figment of imagination ana ye hu se onyankopon bi wo ho a obetua nipa mu ye ka na argument bi on se onyame tua mu enipa kasa de ne nyame trimu odene pa but ni wo fi se enioma a wo tua nipa ka wo ho ne ye ade a bone a ene yawa nipa de ye ne yonko nipa ya so ho we ni ade a na oka ho asem nti me gidi se ye gitum se onyankopon wo ho se de waka no ne ye gitum se wo hwe ye de wo de ye nyina no eda ti pefe bibie ne wo hinta no bibie ne wo yesum ka bi a bru onyankopon so de a na ode ye ne ye nyina beba temu mu de a ene na ye besuru no ankasa de ye bi ye besuru no amen amen yada Masepa wo ne nsɛm a Nyankopɔn afa mo so ada na di ɛde akyerɛ yɛn na yɛnim sɛ wei akyi no wɔn a ɔbɛhwɛ yɛn ne wɔn a wɔhwɛ yɛn nyinaa no fi na ɛkɔ no yɛbɛhu sɛ deɛ ne Onyankopɔn ɛbɛnante Onyankopɔn yɛ ɔdɔ papa nanso n'abufuo no obi ntumi nnum no kra enti sɛ yɛn suro no yɛmfa ne di amma no yɛn bu no bra nkwan wo yɛ mu yi na yɛte ase yɛmfa yɛn ho anto no so yɛmfa yɛn ho amma no yɛmfa yɛ kra nhyɛ ne nsa dabi no yɛwɔ nsɛmbusa bebree a Onyankopɔn ɛbɛbusa yɛn bra ne ba Yesu bɛtena na temu adwa so amen enti deɛ yɛka nyinaa ne sɛ yɛbɛsuro Onyankopɔn a abere nyinaa mu yɛgye atum sɛ ɔwɔ hɔ sa continual awareness yes continual awareness no crepa to mre bia ne ewura fi inte ya na enwanwa sofo ase I word that you say pa say bre bia bre manyina wo ba bia bre bia amino anyasa sɛ yɛntumi a amfa yɛ adwen no yɛmfa saa de yɛanto yɛ adwen no mu a yɛbɛyɛ keka no ma bom papa so nti yɛnyi nto sɛ aberɛ bia yɛbɛhu sɛ Nyankopɔn yɛ dɛn ɔhɔ so na deɛ ɛtɔ so biom ɔyɛ dɛn ɔhwɛ yɛn ɔhwɛ yɛn na ɔevaluate adeɛ bia a yɛyɛ dɛn yɛyɛ kasa yɛka ɛne adwena yɛdwene papa kasa yɛka ɛne ne yɛyɛ so sɛ yɛhu saa nɔma wɔ nyinaa ɛboa yɛ ma Nyamesuro ɛyɛ dɛn ɛtena yɛ mu so nti na wɔka sɛ we cannot escape from his attention no cry intimi cry nti ahwɛfoɔ sɛ mamemfa nɔma miɛnsa yi ɛnka ho na yɛnkɔ sɛ yɛpɛ so yɛsuro Awurade we must recognize God for who he is yes abere nyinaa mu no yɛyɛ dɛ yɛhu Awurade sɛdeɛ wɔteɛ sɛ yɛhu sɛdeɛ Onyankopɔn te a saa ɛma abere nyinaa yɛyɛ deɛ ne deɛ yɛ dɛ ɛma no sɛ yɛhu sɛdeɛ wɔte a ɔn sɛ wonnim sɛdeɛ nipa si te a ebia wate ne din saa baa wonnim sɛdeɛ wɔte a womfa ne die ma no barada a wode w'ani mmienu bɛhu no no sɛ ei sesei na wɔteɛ nti Onyankopɔn mmoa yɛ na yɛnhu sɛdeɛ Onyankopɔn yɛ dɛ ɛteɛ amen yɛhu sɛdeɛ Onyankopɔn teɛ ɛna deɛ ɛtɔ so bi mu you must have a continual awareness sɛdeɛ mede ka kaeɛ no a deep reverence for him to a sincere commitment to obey him ahofama sonko kora bro so ayede ayɛ krɔgyen ayede yɛ sitiama no asɛm sɛ yɛwɔ saa nnɔma yi a abere nyinaa mu no yɛwerɛ mfi yɛn ho koraa na nea yɛyɛ nipa biara no yɛyam hye yɛn saa anamu bi a yɛtu bi yɛyam hye mu sɛ obi wɔ ha wɔyɛ dɛ ɔhwɛ yɛn ɛtiefoɔ Nyankopɔn nhyira mo amen na ɔmmoa mo amen na
Minim say oh bibi kakra wo katwa to a. Me pa cho ketewa bi na me ka twa to a. Awase ya gitum say Onyankopɔn suro no. Apart from say ebema yenya enkwagye mu ahotoso a ye wu akiri no. Yebenya enkwada nkwa no. Ye hu say enye say ye no kwawo. Asase wo ya so anso emfaso de kese wo so. Enti ema obi mu wabem sister mama brother say ebia wo de wate wo ho na wo nam amane mu usuro awurade adubra bi a awasa wo sacrifice wo ho amane. You must pay a cost, a serious cost for fearing God. Eduru ba bi adwuma na wo ye na wasa wo free mu enam say usuro awurade nti bi a wo ton apetition ebu ha ade a wo ye no enya ade eso awurade ani wo awate no foforo awasa wo free mu to mre bi a wasa come dew sister bia empana na wo brother relationship na enso awurade wasa wo twon ho free mu ho so na medidie you need to pay a price but it is for a short moment. It's not for a time, a longer time. Amen. Amen. Ti we mu nyina no wo ya awurade enam so hyira wo wawie ye asomdwie. Amen. Nyankopon hyira pa. But minim brasare wo bia obeka. Ni nyina na bra Frank abono tofa no. 2021 there papa wasem nyame na so de abrei. Yeah, radiasem. Amen. Nyame na so de bai. Radiasem nyame na so de brei papa. Do obefa bia no. Emu chefa ne nsa be dey. Ebeka se de wo kan na wo so hwe wakwan yi ababa wa. Ti bia bi ma hwa em wa na ne awurade nyankopon asem bo bra twon ho ye dey. Efiri ho. Obu wa wo ka sei. Beka na me de bia baba wa me ne we mpra me ne be ma na abranti am ne tim mpra me ne twin. Me gya de na me dey. Me di. Se wunya gidie na usuru brade na atwofo nyankopon behwew obema wo ho obebo ho mprempre bibire de asene first bia na oye den wo mu no bi won so nsanwe e de intimi nyai unse wo de ahyere tim sa de no ntimi nya de nyai ko be ntonkon so amade na de akose yimu ba abo adwene sa de ne magya me suru awurade be de ne mranse be de na sede so a onkonkon so butuma ba be yesofo kura because enteni bia no ho chen se bia metin sa wie mu na matwe me ho afiri ho Chen bibia Onyankopon enhyira wo papa. Bra sorry o kaso obetima be yesofo ti se enye se na ifiti ya na ya bet ya ya sofo. Ni na ni wi ya. Bra nyame asem a yete ya. Yesuro se na tie. Na dia bedu sampempon so. Papa nyame enhyira. Onyankopon enhyira wo pa na onya okese. Amen. Your brother Samuel obi a wakatwa to a. Nyina ne se ye be wiata so se ebedi Yesu achi na ebisuro no. Amane ne de beba. Ba se bra Frank kai no enye ade a ye betene mu afebo. Mmere kakra se de be ma so anya adansdie. Mbedi Yesu achi no. Na me ho kire me pa nse se die. Me ka hye rade animonyam. Ene mitimi didi emabika ama mitimi atugu ana se me de ma obi. Amen. Amen. Anuanum bi so aba be kan ho ha. Na ye be kan omon sam so kakra. Your brother Kobe Ikes, manager, was a powerful and blessed papa. Indeed, man for fear God. Was he so nyame. Amen. After so, ubetimi ahwehwe asori akiri kwan Divine Grace Baptist Church. Ewo efijase ekwan na eda fitam ba bia anwaka afo ni gyan kosi afisko no. Wotra stadium junction ne kakra bi a bon se ye wo wonsa benkum so kakra. Se wo fra fisko na eba nso a ye wo wonsa nifa so. Kwasi ada bia ya asori na anwumre ye gina mu bompae. Ya wada anwumre so ye bompae 6:30 ni ahyase. Obetimi abeka ho ne wasom fefefe. A Divine Grace Baptist Church. Ya odro intinuama. Thank you Evangelist TV for this blessed program. Kobe Ice. You can locate Divine Grace Baptist Church at FDRC. I know. Me pacho se program we wa here. Said ye na honorable atedruye ekano. Ya by Nyankopon asem num. O pese de bia betra ase ne ba nsem num a. Obetimi a sponsor ye. Na wani tia se kwancha de fe ni nyina esika. Enti ofre 0540 422 165. Ye no bedi nkomo. Ni ahwe kwan ye befa so a. Obetimi so aboa ye program yi. Ebia wo hwe, wo adwuma bi a wo ye. Wo be pese nka Afidiasino TV be ba studio. Ana wadwuma mu ho. Na ye de cameras aba betwa wade a woton na niema a wodi ho dwuma. Na ye program se ya boa fam se commercial jingle a ye betimi aba ne aba be ne sa ma ofefefe. Ye han se obefre number no 0540 422 165. Ene dwuma de ba so yi
Ye nua na do junior wo Poland. Wo ye Divine Grace ba preko pe. Wo ka ho bi na so ya sema adwumadi ba nyame nhyira wo. Amen. Nyame nka wade bia bia. Se wo ha se ne se wonim Nyankopon a. E be pese wo be pagya won sana papa no wa bom pae. Amen. Well, ansa na me bom pae no. Adom Mmere na wahwe na ye bom pae se Awurade be ya adom. Na ɔma yɛ ahoɔden ɔma yɛ nimdie ne nyansa na wɔtwe biara no yɛtumi de aba w'akwan mu sɛ aboafoɔ ɛbɛ mu pii a yɛde da no baako bɛka ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a deɛ Nyankopɔn de ama yɛ no ani afoforɔ nso ɛbɛkyɛ na ayɛ nhyira de ama wo afewei yɛpɛ sɛ yɛdie tɔ nipa abrabɔ so ne mpo Yesu Kristo pie mu anaasɛ ɔba mu a nipa anya nkwa ede ama onkra amen eti se obi hweye na onim Yesu a yensema ye kan ye nyina no etwa kosi Yesu Kristo so se ye be fa no se yewura ne ye kra agye nkwa se the Romans chapter 10 verse 9 and 10 ayede ekan o se wode akoma na gidiko tinemu na wode ano apai mu ayede aka konkwagye mu nti se obi nim ye ya de obi nim Yesu a de ye kan se ye kanfo Yesu Kristo e de amaw amen se fi na dai bie wa koma mu na to nsafre Yesu Kristo na ometra wo mu na omedi wa brabo so hene na onya obra so wura amen na se Awurade Yesu pie ne maya tosumienu a onso wa anya yiraba amen Nyankopɔn nhyira amen na onya okese ye mompae se obi pese ofa Yesu a onka de mekan endimachi Awurade Yesu meda wase Awurade Yesu meda wase se ene dai mate wasem humemɔbɔ na fa me bɔne nyinaa kyɛ me meto nsa frɛ wo sɛ bra bɛtena makoma mu na ɛbɛyɛ me bra so wura na twerɛ me din ɛwɔ nkwa nwoma mu owura Yesu meda wase sɛ wowu maa me na wote ase ma me sɛ woabɔ saa mpa yi a Yesu abɛtena wo mu ne aka ne sɛ wobɛhwehwɛ asɔre a ɛyɛ asɔre a yɛ Yesu Kristo dia na wode wo ho akɔdɔm na wotutu anamon na wode nyame asɛm wanante nyame asɛm so na wakora onkwa wanya wo Kristo mu no na da Yesu bepie ne ma yɛ toso mienu no nso wanya mu kwan amen yɛmɔ mpa yɛ twato okay yada wase ajapa amen se enanso bi e kwan ma yen Jesus na ye ne ahwefo ne atiefo wiase nyina oh yes ache wasem a ekasafa uhusuro ho amen ye mpa ibo ne se ubema uhusuro ahye wo makomama Jesus na Awurade wada wo ho adi akere wo mo yes na watwa ho mfoni akere wo mo o wasem won da yasu mo amen no ma bi ya wani hu no Awurade fa so kasa akere wo amen ma wo hu sampa wote ase oh yes na woda so e wo ho ma wo hu sampa wote ase bubu ni pa nyina aten oh yes na ehu suro nti matimi atu anamo efata na ahye wo Nyankopɔn ani onyam na de nkwa ne ahoɔden abrɛ wo mma yɛda wase yɛde adwuma yi hyɛ wo nsa srɛ sɛ Awurade mama wo nhyira atɔ ne mpo Awurade emu atere ne mu abae ne nka de nipa bi mpo susu yɛ na atumi aba mu saa na yɛde ani onyam amma adwuma wura baabi obi Awurade hyira no emu adwuma yɛfo nyina Awurade bɔ mo ho ba ne hyira wo ma afi enye afi a yedie ne mpagya bɛtɔ ma brabo so Awurade me gyae madɔfo a me ne wɔn ɛba yɛ nyina hyɛ wo nsa sɛ Awurade abrɛ nyina wo bɛboa wɔn ɛma onim die nyansa yɛtumi abaabae wo nsɛm mu na ɔma ne ahwɛfo atiefoɔ ayɛ nhyira yɛda wase sɛ wayɛ nsaa na wɔtwe sɛne wobɛsan de abɛhyia bie mu ɛwɔ yɛagye nkwa ne Awurade pa Yesu Kristo din mu ɛna yɛabɔ mpaeɛ ahwɛfoɔ nyinaa nyame nhyira mo amen nyame yɛ adom a next week yɛbɛsa ne mo ahyia ɛwɔ Adom Mmere so amen